unam na ototo Yesu moja unam na ototo anwa na ya ka kire se obi atimi ahono so bolo egutowa mama ho na wudi mirika national chief imam wedi 100 and something years onto Yesu moja nnomda ada na wanum Yesu moja sela oyefuna doa unsa wajimi abusa comedian so a entoko bi Estatiba Dana Samoa versus Papa Stephen Chedua Captain Smart as abeka ho bi just say Dana Samoa and Captain Smart abe clash with Papa Stephen Adum Chedua me man tribu no akire wadwe amame e wo comment section aha ipenya block media me so say need you obe like video no other one subscribe button so abeka the notification icon of latest update abekire wadwe ndi amame e wo comment section me so baso no a share video mo for enya bi ahwe ejenye nim evangelist Dana Samoa ono no odwa asofo na omu ehinta niema achi edi nyamesuma katakata omu animu odwa omu pa especially asofo na omu tonton oil ni ade bi se prayer material prayer item odwa omu pay and because of that no empempi no na Dana Samoa otine Papa Stephen Chedua ebenya problem because kaya somewhere memu oni Adum Chedua benya issue say wo so boro moja bra FDA for and testify who say ade no nipa no ma mesrem FDA for say mun consori ntun sorry na mun kon sane ma no so boro ne mpampa ni kokko no mo kokeka man nyame ma ni nyina no mun testify we say ana say wo safo apese wo ton so boro ni ade no fa adoctafo no mo metase e ma no ne mema na ba ho nipa na ba ho no moja say onum so boro a ebefa ni moja ene ne honhom ene ne na yin befa bebre anya sugar because of so boro moja bebre anya sugar because of asofo binum eniema bi omotonton ma nyame ba kanyame sam kire nyame ba se hwa woku obi kunu obodi a obewu mfa oni asoda a wotim so ku obi kunu no ansakra minim sofo bi ane ne kwa sori ene wonu oba bi woye sabre nu omegini ena afedi obagidi ye ene oba ne de ne ba ne ba esa minne wo na wo obai sofo no se ni wone ne woye asori dan na ne yewom na oba ne gina hobo ni dua me no ka se sofo no onti atiasefo asase so nti wo de faton so kata ho faton so hunahuna nyamema wo ye sofo na ne ma nyenyemunyenwu toto perfume ne niema amema won emenya bonsa mo obia wo nyanyame asofo mpai bo ne mameti ase me respect nyame asofo papa enyu omo mpai bo me si sofo bie ni Ghana haya onfa ne santo me so mo mpai mame sabra na brother me papa brother Joshua ye ayi ewo ayi Capital Radio wa ye ba midnight ramble me papa jinsare ba ho obompa ye mami me papa wetabe wa bompa ye mami ena me kasa nansa bi me call me papa Duncan William ho no no a ya na mako hospital na o mo say fast ne niamanti no es infection kakra wo me liver so me cha say e ho na me hunu say onyame nkrofo what I say other unit I don't care about class here I started last year. After I do your records in the next 5 minutes to come, no, on the Jesus Christ, Anna Evangelist Samoa beef with Adum Chedua, Papa Stephen Chedua, and start say, Anna Ejnemua Abesi, and the Nabuzian and Siamu, Anna Evangelist Dana Samoa, or Sabah and life, this live, no, in fact, one fan spare Adum Chedua, one fan spare Papa Stephen Chedua, blast in the pa. ene bibia mpusi ye Yesu na hu komoni ebedie ye ni bibi fufuro bia ya ebe ka kire me ene me dia kande bebra me di free Israel ba na anu bi no me di nyina ba kire mu se we nyina chi no me di Israel oyiraba di edigu Yesu ye ya edi hunahuna nipa yi me di na kese me wo bedu na manfani nyina me de nakasi ab me the Israel Bible. That's right. Israel Bible. Hey. Watch them. Ibenika enne ebe kanyamsem. Papa. Eni ebe kanyamsem. Papa. Because say who am my ye me creatia CD. Obi no obetime hu masasi. Okay.
Kwanwa Matias mbi. Na yewie a ye koya no. Ye de baba bebom. We Israel Bible. Kono. Se me kan we nyina chiri man sakra me nko. Gabi. Maka chiro. We antoma no. Na wo kabo ni miracles aboaje. Se mu hia saa niema wo bia ma Dr. Mahmoud Bawumia. Ene me ya mi kunu wuntumi a. Me free Israel ba enche. Mu mabusa me. We brand new. En fifre bia nkan no. From Israel ton we. We are mebe mu a kire mo. Mono. Ahun. Enti se mu hia bi se ye di bedi nkunim a. Mi wo bebre wo ho. Ba bia ye mo Yesu di na ye mpa ebo no. Die emma mpa ye ni duru awurade anim se mpa ye na chi no. Ye boy Yesu din. My God. Yesu din. Jesus. Osi bibia mu bebusa no. Ewo mi din mu no. Me ya mamo. Adole mi ni bi wo ha me de be ma wo. Gina okonkron Yesu bo mpae. Wafa we ya nwuti so kura nya me betie. Sa. Ye de ahunahuna ya che. Ene me kyerem. Ye de ahunahuna ya che. Me sisa Yesu ma ye. De nya me hye me sa me nka bia maka kyere nya me ma. Opa ama mo nto. Osisa we ni mu mia wa no. Mekeka mo babom am wa yi ma ye. Na kura wane ka che se bedu 2028 no asore ne da so ho. Enu 2028 ayentu abane kura no wasoro na gu o Yesu dim. Amen. Me ka kire wo. Dia papa no obegina ho bishop ni ade e stage bo. Okay. Se wo hu se ni din no yira ekofam. What you say e stage bo. Now you start nyam djuma no na nenam yi Nigeria di gobewu. That's right. Eba. Uba system ni mu da ben. Batenkon ni bi. Yes. Papa. Study jina yie na me hu me sa me nyu oba sa wasi ye chini dia ma ba ye dombere ma na mema ye kete. My God. Enti samedia wonya ready a me di nya me siso bedu me di asam ne ba browa ma wo badwu se ne nyina wo yagu oyi obema so Wako. I'm telling you honestly. Put your hands together for Jesus. Who bobi ahunahuna na wo di MPP na ebe hunahuna me. Na papa kofo breso. Sabre no asore no way enso MPP di nkuni. Amen. Me see MPP be di nkuni will die to your church. Ebe di nkuni will die to your church. When na ope. So we ye wo totonia ma ye di amatoto ni ye o. Na wo ti wanom na wo ti ma wo kwala asika me ye me obi chuole no. Wo ye nipa sene me wo. Wo ye nipa sene me papa. Antichrist spirit na wo de nam no me wi aba be kirekire mu akire wo masa. Me be kirekirem. Kristo ni ayese wo bema oba wani bema na yabu ni ye akye. Yes. Me si me di quotation ni ba bro wa agu asore no. Because who quotation ba kokora de yenyam dwuma. Okay. Wo bia nkasa botre na dole. Na dole men ka botre kora nkyere me kora na dole na bema mbo afu. Hey, abotere. Hey, meso me ka bi. Ayeka. Psalm 15. What di nia opese nyame tie ne mpa ebo no. Enye sure we ya de bebu tiri so. E abra ne ahunahuna enye sure we. Wudi begu tiri so no. Ana bema nyame atie. Okay. Wei, nya wei, ana bema nyame atie. Ena no pay. Nti na me said that this Israel show ya. Omedi ahunahuna ansore ma binum hu se bi gu sofofo ko mu a omu firi sa wo mo nko an no mbo mpa ya awurade tie enya no ena ma awurade tie mpa ebo misro bi ade anim kakra ma me na esenne no menti voice ni yesa. Okay. Enya no na ma awurade tie o sa ya nyine ye ho ankyerɛkyerɛ nyame ma. Yes. Dabia huna na saa na me se de osoma me no nasem na me beka me nka ni obi asem de osoma me nasem na mamu sori ti asem ne de a ene ye be kire wo se Yes. Nyankopon na afre yanko John chapter 3 verse number 34 to 36 no ni ehwe asem bi ho sa wosi Nyankopon na asoma wa obeka nyame asem enti na me ka nyame asem a kire nyame ma se omo de omo wire ahye eniema bim me ka kire o
Wei ɛyɛ Jordan nsuo. Wei ekura me. Ɛyɛ Jordan nsuo. Sɛ Ghana fo nyinaa nim sɛ mekɔ Israel no mekɔ dware Jordan mu. Mekɔ dware mu. Ba me mfa wei nhyɛ asɔre ba dwene mu sɛ. Wodi wei sɛi. Ɛwɔ horo ho an nyame betie wo mpaebɔ. Ɛyɛ sealed. Wodi wei ɛwɔ horo wo ho a nya no na bɛma nyame atie wo mpaebɔ. Menka sɛ wo yusu nso anye. Because Israel bae no. Sɛ bɛ emfie bɛ mienu ni ɛkɔ miensa. What you say? Where your Jordan nsuo. Hey. Jordan nsuo. Ni nyina wɔ me bathroom we. Ɛyɛ Jordan nsuo. Wow. Me ba na me bu bae. Where you know. Death. Where na tia no a where free Israel nam de ba yo. Where you na akwa ni koto mu a ne kwata koye no. My God. Enie. Dead seed. Where you dead seed. Me di we nyina ba kira wo se. So ye gidi ni na wonni nyina so wo konkon ye tene ne ye. Nyamesuro ne nokoredie mu a. We nyina ade be ye otiri ho akosiw na ase emfa. Say ye koye na bi di dam o ma free Abidjan ni ade no. Me nya na ya akora du Peace FM kura nka we nyina me ntete bi because me ti ase se Kristo som no. Eye konkon ye. Yes. Eye konkon ye. Enti politicians for no muntie we nyina no. Dana Samuami will be on me fee. Where Jordan is you. Where a dead seed. Sort ya see. Where your dead seed. On way. What can we? I know a one a flower. Who call you? Who called you? Man a flower. Tell what? I am the first person where mobile keka. Ebi kura de wo tu jam hye wo. Papa mon kanja papa kwakute. Kambo una de be gina me gina cycle. Yeah. Masi semfidie. Na sa me nya na me be ye. Eno kura me ye be start. Okay. Ye ba be start. Okay. You be started. Ye be start jom ni ade ni. Okay. Kokuma si jom kwa kam no translation ko busa. Papa me sister wo padi a de be kama no atuma ka kire wurade wo nkuto ne betima because mo a wo hu ohura me no wo ma me power. Yes. Power and na ju say me so the power de ewura me no. O se me ba kwa. Mpa. O se when mu mia wa no a. Yes. Na keka mo ba bom. Yes. Wo yi maye. Yes. Se nyame si MPP be yi. My God. Obe fawso na ma MPP awini aka de na yi ni gu papa no so no. Enka owini na so nyame mpasa obagina ni mo nyama fanti nti na me kasa kire me papa no ne mama nyokuo fese nyame ni obi nche na ni mo nyama Okay. oti ase na anu akwa lusu ye wosu oni no owini ye de ene no a amani aba akura no mahuni ba me kan we ya kire mo na mukoduru ba bi na bisi a mo ahunsa nyamo ne first ade bi e ko bia wo wiase no asi wo bible mo Okay. unsia bible na afa ne ma personal yesu si wo tame a obetam Betam so. so wo dome a obedom untimi nka nkyerem se nyame na afra wo na megina puppet enka bankuni akole ho nsam enkyere nyame ma ene na wo ye antichrist. Yes. My God. Sofo biara kyere nyame ma ntokwa monkwa damage no monkwa ye ni say montonkwa ne so ayi montonkwa ani ma kyere Ghana for say we nya nyame honhom. Okay. Enye ay antichrist na bible ka say beba no. Yes. Na bible so waba wo ye nchen. Okay. Eti nyame asem. My God. Na fedi ani morikoko ni nkuto ni je na ni nyama abusu nyame fie. My God. Aye ka no afedi amodi moni akwakosi amanyoku obi mnum so. Ai. Momo adwene na ye musa na me de wo fra me no a wo share me sa me mekasa no na sam na me ka kire we Yes. na yenhwe enye ono no first person a won ti nyame asem na me ka kire sa angel beverage no bibre wo Beverages. Mommy. masafa o de man fa me Some kind tina number some kind. I want gas can. Okay, my jai. nyame nim me wo te borofo sere me so o ma hu asem masa study. Yes, mommy. Be careful where you careful. Mpa chamate.
Enti apostle for Sunday school teachers, evangelists for prophet for bi mo ha. Bible no mo kan ne tra na omo ntiase. Yes. Dia wo soma ame no. Yo nyankopon soma no. Okay. Okan nyankopon Asam sa. na obekaya ye go 24 election ni mo no papa so ni chebia ba omi akopie won na so ndem ho no mo ana papa do che e de ne ngusuo no na de gu nusu no de anwadwuma no o de gu ba omi aso e de mo fo say ye ne ba omi adunkunem apia me de wotama kata so na goodness yes ya me mo obrohofo na nya possible yes Papa Tampa, ma enya possible. Amen. Congrats. What are the mundi? Yes, Lord. Emma Wama. Yes, Lord. Yes, Repa. Yes, Paucho. Yes, Repa. And Kabaya. Yame Mobrofo. Yes. Should I empire bonnet years? Amen. Yentumen Kaza. Papa, yes. Yes, Lord. Adomora. Yadawaswati. Yame Mobrofo. You are your Jesus. Conquering us of yes, Lord. You come food in Cassia. Amen. Akasa Uyunyam. Jesus. So, oh, Jesus, Lord. At the Sufra. Yes. Conquering. Yadu. Amen. Yababodina Chramama. Oh, yes, Lord. Yababodia Chraman, Jesus. I'm a singing now. Yes. Papa, yes. Papa, one Christ. Oh, yes. Now, watch. Yes. Oh, yeah, Jesus. Okay, said in Jesus Christ. Yes. Amen. Amen. Oh, Semkasia Pa. Yes. Yes. It is possible. Yes. Yes. It is possible. It is possible. It is possible. Amen. Yes. Amen. Oh, Sankasiapa. Bomi adim kunim. But I was a coalition in Muno. Bomi are photo. Enti. Dana some was chiremu say. Other Dana some was also MPP ni. Also she's affiliated to the MPP party. So chiremu say there be. Bomi anim go say bomi anku ko nyina efri musuo na. Papa adim chedia edubu bomi aso no edu bomi amosra edu munija edu ni bibia hwaro say bomi alusi. So chiremu adim chedia o ye antichrist. Na nasafuma no omun satiri wanya say bonsam jemu ana omun nyino nam. Ayi amokwajigu papa ba wo mi aso me ka kire mo se before amobekwa ho members no aton ama party back enti wo jisika na wodi we gu su wie amokosra ya ye di gu mu su wie ye no ehwa anche na dia di se papa de kura ko fi onya kata because me who when the last time I use this ade no. Okay. When is the last time I used to had any good papa Nico? I say group. Yeah, wo kabo, wo ne ayi abanti ekura de se. Kabo ne miracle aboaje. Muni aba, mu hia bibi se ya. Anemia mi kunu untumi. Mu hia bibi se ya. Na atoshi na de mi ko Israel. I said. Me where are brand new? Until I know. Oh, me wani nyina big ones a media crowd e original one tin. I said the white in city. I brink. So we yo sanka mati media hunahuna mo. Na media je musika oh. Kametuma kom. Enso me di we nyina gu mitire so wie. Na kronkono ye nimu a. Na kronkono ye ne tene ye ne ye ni nyamsuro nimu a. Emfa. Ya mi ntie me. Emfa. Wa se zeni emfa. Onya mi ntie me. Sort yase. Awunahuna na doso. Yantra ho me ehuna mo bie. Ya bi. Sort mase. Enti we nyina gumitiri so. Nya ne yeti ano.
Na me de tia asɔre hɔ. Seri. Ali kum. Kuruki dia baba. Burukuru kirika. Burukuru kurika. Seri. Afrika nyina be. Jawa. Na mansakra. Mansakra. Emfa. Amfi obi kono. Emfa. Mansakra amfi kono bo. Emfa. Meti obi. Emfa. Ebo kono What am I saying? Sanya adom na. Hey. Eno munim se me ko fia. Ana me nya ko. My God. Ewo me nua ba ma bia me pena sempa. Okay. Awo nso pema sem. Okay. Se papa bia ma ne nkola afre ne se. One me nkasa se. Me manene nye. My God. Ewa sitrim. Me mane ho nto no. So abu papa kro. Ade wa ye. De mi ye nyina mu nsua. Yesu se me suma mu se nyantia kopatakum. Munya nifire se wo na munya boko se buburu. Nipa na no omo kasa kire won. Omo ko kasa kire nso Yesu se me suma mu se nyantia kopatakum. Okay. Ofre me a wo se ai papa no nkrofo no de omo ka se omo de mbekwa MPP fo na MPP fo ma me ye nkasa nkire me ni ade a me kase adwuma ya me ye nya nipa bia na afre me na maka nipa nsem na obi a kire me de me nka de wa frɛ me no ne ho nsem na me kasa Na oka sa. no sati ye wo mo se ai papa ni preach wi anu aba be kanta o preach anu aba kanta na nse na mimi ni no mini ni share face to face da ana mimi nakora anwene ne ho da soma ne asoma me ene ade asoma hyema no ena me beka na mse na wuti kurom ha no se ha na mse wuti se brebi ye mi obitually de me to adakam Okay. bubo poster ya ye ma mi mfrinhyia aduonum miensa 53 years yesi mi wie ya Sama kunya accident. yesanya na me ma me sa kokonya accident osimiti ni nyina na mse ni papa no ene ma ne nkola no yes papa na se me ka kire mu se me wo ho abrebi ene me ni aba ma bitia me na so sa bantie bi be kasa wodi watam se de me mfi ni wo de ko jiska o papa no My God. na wo ye nyame dwuma na abo pa se mu nko ha nipa na wo ma hawo nyame asem na meka Ya kure mo obi adin. ye bo Yesu din no na nkwa wo hu Yesu din na nkwa wo Jai. Yesu din ni de obo kakra bi wo be men peche Jai. Oda no sia ana captain so be air tout was mo sole ana Yesu moja ana ha moja catch me nice. Unam na ototo Yesu moja. Unam na ototo anwa. Na ya catch us say obi atimi ahono so bolo egutowa mama wo. Na wudi mirika national chief imam wedi 100 and something years onto Yesu moja nnomda. Ada na wanum Yesu moja still a oyefuna doa. Unsa wajimi. He is smart. He is unique. Unsa wajimi. He is the best. Yesu moja. Why na catch us say Yesu moja yeton? Satan agreed with God to touch Job, but not his soul. Say ya me no ka say no. Say the same Satan ekọ Nyankopon ho na nyame busa say oda wo ye den o say o abraboma chinchin ya na say me ya o say mete river prem so Ghana for etimi atena ho mankrofo e de chamfine so abetumi afiri nsuo nim afa wudi bachi Bible that down any Quran no we dey fancy just a storybook we dey fancy but what can you afa nyansa to ho bo say nyame owo ho. He is smart. He is unique. He Mete yankobram mete ochim ewo mankasim Dr. Duke mankasim na bai and na ochi obi na wo betu asabia no mo mankasim first na ye kodware nom esaba fie There was a way a beef na shase cause adum chedia ene kwadwon cancel lewen aba reply. You know, Diana Samoa. Because you can say, I'll be a second in command, I'll be a barrister.
Adum Chiri barrister. Oka Adum Chiri awuri ko yin kansa nya asem. Edukogen kansa. Ena Adum Chiri ankasa aba reply. Dine Samoa. In the next part of this video, everyone chiri mo. No achire wa adwen ama me. E wo comment section. Aha ipenya block video.